Aliska Business Advisory. Only spokesperson. Okay. You're a hello. You're a Otumfuo Chairman. Ye pese da you're a Otumfuo say wama kwan ye no ba be di ukude ne ye no ba be som. Your friend me Dr. Lauren Isiedu, many my colleagues, Mr. Kumi Ajimai, Mr. Kwame Ajimai, if we Aliska Advisory Consult, the Honorable Minister Frank Amwakwahine, Regional Minister, any Minister of Tourism, Madam Jifa, Nyogoma Shomuta Echi, ye Ashensudie, Adinkra, Fofra, ye pese debate shre, Yera Otumfuo, Tipacho ye be na ya church mo ase. Patrol in the crime or dia, you say class. Nana Chairman, Otumfuo Chairman, sir. Me da se bebre. Me patrol ye yusu in fear miensa any half a research about Yera and Noma Wayama Asantemine, Ghana, Ena, Iriasia Fanena. Until you conclude on 6 main topics, that is preservation and promotion of the Asante art, culture, tradition and heritage. Until no, me pese the chair, with your permission, me pese the chair. Yes, that guy with the box, boss, come, put it down. Okay. All right. Pacho we and aye insia we ena yasheda atunidin but dia kanede ye bejai ama mpanyimfo ne council no ye bejai ama atunidin pacho we ye friend no pacho we ye friend no Otumfuo nsa e kire Tama obedi ahenie nensa ene oni asantema edikura asante heritage ene culture te sekosua inti at the end of the day no nensa no ye be nensamu we no e de atoso sana oni ho a 500 years 1000 years bia amanfo ba ombehu adwuma pa wadi because ye ba ha ye ni age and most often so ye nije me kai say sometimes or kasa and a bibi share mesremo ebufo kakra omo gina ne de wi omo to nwom no e ma ne relax ye e ma ne continue ye no ye dasi bebre everywhere our kono he presents the Ashanti culture on the throne and one ne nanafo any Asante fo ne na ye o maso Asante culture say ade a eye soronko a nyame de abeso ensem a eni kwan se gya ne ho nti me dasi bebre me kira da wan so pacho we de ye bejai na madaroma ono so ne guidance na mache na ya tunidin ade a through our research we came up say it's advisable say you benya new authentic ways I presented these new designs na sana beka ho so not old ones and it will set a tone say in an event where there are new ways in any academia medical art the council can come up with new ways to match it into way insa or this year other cultures because wabua ama south chiefs north chiefs bibia pepepe even omo abochie so bibia pepepe we preserve our heritage our culture and our chieftaincy yes the second one yes this pachoweso Otumfuo Chairman with your permission pachoweso HSA intelligence unity integrity or Emma within the council because Osha say na and said nyina enyepe but osiki guidance from different backgrounds and at different chiefs and Osha medal no so is Adinkra symbol no kese ne wom Adinkra hene and we as a port of intelligence our reservoir ye hia akwanchia na direction bia on ye ba
ne abebusa no before watch. Yes. Pacho, we for our resource preservation with history, no, you were all the facts. Ni tree planting, ni cleaning, combat against galamsey, the climate, any climate near there. Why bebre not only in Asantemai, the whole Ghana and we are seeing into Wesukao, into share we are a chese tama abroad for no mudia so no change now mother to and channel. On see ya invest no say yeah free. Free no, we don't only use our resources. Yeah, will be our dear Nima or chair how I use sooner a very good am I. It's level the one. Yeah, take that one and hold it for me. Yeah, hold it for me. Yeah. Me pacho. We so air for sustainable national development. Obia oba bedwam bia dim say yentimi nchekere Ghana man without Asanteman. Enti we no we a design of mentia sign no. Yes. And now we no pacho fabra from Kakra. We yes. We represent Ashanti's too no. Yes, the staff no represent the sustainable development because not only in education, you bet me I can sports. Even say Ghana cry, you come up with cry. I just say a friend, Otumfuo, and all the idea come up with we know ya ene ketwa obetimi ekuta. Yes. And I'm a patch way is for promotion of research and education. Yen na be attest Otumfuo oba the first initiative education foundation wa promoting research wa boa amount for scholarship and way where education and research is profound. You document in the beja I'm a secretary so they share. So when you developing on who through their part any piano so academia na opeso obeboa and I saw your obana peso ko enim kon kan so obetimi aboa nti ye dana se bebre. Otumfuo chairman, with your permission, we patcho ye pese edija Otumfuo ene de share glass nim no. Minua bakwa me by from Pon Ajiman obeto our presentation so thank you. We de mo fan check akra na ento mafra no afi na yesua. Yes, Yebeda yerase ewa akwenya odi amaya yetumi a exhibiting yama yede baye no nemum yama ne sapan ye baye so yede ensa kakra eso baye ena ye hopi sem repam no yede snap ena abrofon sa ekakra ena e baye. We are hoping some repemino era beton safre na wamaye akwanchre how we can make this thing a big deal. See. Ebe krabeshe, thank you. Mira, Misu Ebru. Misu Ebru. Daroma said your nana and we almost Adaroma, Omiyajumako, Omudi, Omujuma, no Omase, Ampa, Omudi Bess and Fiamiansa, and a Tenase. A far wandering said there be Yura or Baye, Sabi Juma would yes and you so said you was Sipaja Santamai, Washa Santiman Munyam, Warton Yamamre, Warton Yamania, Emma a chitter yourself and then in Anua. A idea as soon womobo, a you move for papa, and unti Omu Edim Fiamiansa, you many so say. Adinkra ya wo ya santimem ha na Ghana ha no wo mu ade wo mu nim de ebeye bia ka ho a edin ebeda so no sebe e kasafa wo ba ye juma wadi ho
ɛno ɛna wadaroma daeso anaasɛ anisoade hunumu deɛ ɔmo nyaeɛ no ɔmo akuru kyerɛ no maako bebree a ɛnnɛ ɔmo anya mu akwanya sɛ ɔmo ba bɛde n'adi de akyerɛ wo wadaroma ebi ne sɛ ɛberɛ a wobaeɛ woka wo nsa bɔ mu kosua ahyɛ wo nsɛm a deɛ woka ne sɛ wonyɛ mu nto fam ɛna abɔ wobɛsɔ asantema mu sɛ kosua ɛne Ghana man mu sɛ kosua ɔmo yɛ saa deɛ yi na abɛka Adinkra nsɛnkyerɛnne ho na wadaroma wode w'anɔto so na agye tum a ɛfiri saa bere kɔ no obi ahunu a wahunu aseɛ sɛ deɛ akyire ni ɛnyɛ no nko nsa ne nsa a ɛhyia a ɛkyerɛ sɛ ampa wobaeɛ sɛbe ewiase afa na nyinaa wo ne nipa ahodoɔ nyinaa tumi de mo nsa hyia yɛ adeɛ moyɛ biara no nso ɛtumi ɛyɛ yie ɔmo yɛ bi a no nso kyerɛ sɛ bi nimdeɛ ne nyansa nyame de adom wo a Ghana man mu ha biribi biara ne hɔnom a sɛbe yɛyɛ a yɛkwatiw ne yɛyɛ nso a ɛtumi ɛyɛ yie ne nyinaa gye sɛ ba bɛbusa wo ansa saa nneɛma nyinaa na wɔma yɛ ho ahodoɔ no wɔse bi nso wɔ hɔ a ɛdin kora de bɛto soɔ no wɔbɛsrɛ firi wo hɔ wɔama ne ho adwene ne nimdeɛ a yɛtumi de ato so amana yɛ kama na aba abɛka hɔ nananom yi wɔn adwene akɔ akyiri na wɔn sɛ nnɛ wɔn ntumi ntena wɔn ba ɛna wɔabɛdi adeɛ na wɔadaroma wɔn abɛgye wɔn nkyɛn hyira wo hyira wɔn nim sɛ wɔn bɛtumi ayɛ bebree a ɛkyɛn sɛ yi ama nkonimdie nso asan aba nneɛma ahodoɔ nyinaa wɔn aba so wɔn de brɛ wo wohyira so a wadaroma wɔn atumi akɔ so ayɛ biem ɛnɛ wɔn ne wɔbɛdi ada wɔn kurom nsɛm nsa ahodoɔ yi sɛ wadaroma wogu nsa a wode aka wɔ mu na wɔn nso adwuma akɔ so bi sɛdeɛ ɔnananom ɛsɛ no Otumfuo ɔdom ase papaapa nananom ɔmɛmpere Otumfuo nananom yɛ yɛmpere wɔnom yɛmpere Otumfuo nananom yɛ zo anam sɛ ɛwura sɛ no ɔsɛ nneɛma a nanam ayɛ yi deɛ nsa a ɛbɔ mu a kosua hyɛ ɛsɛ fifiri no mfie aduonu nsia ni na ɔkɔ pampa so saa mmerɛ no yɛyi ne sɛ sɛbi sansehene na ɔkɔ akɔyɛ amanneɛ na biribi adwuma wie pɛyɛ no ɔka ne nsa bɔ mu no anam bebree ne yɛnim saa de no ase saa berɛ na mete apakankuro na mekuro sɛ saa mmerɛ no na ɔda apakankuro mu ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔbɛsɔ asanteman mu ɔbɛsɔ Ghanaman mu ɛno nnɛ na nam yi ahunu saa de no a yɛto di akyerɛ no yi nkɔlaa yi ne nananom atumi ahunu saa yɛ nti na meka nananom pii kora na obi anim ade sɛ saa de ɔyɛɛyɛ no nanam bebree ne yɛnim sɛ bɛ n'akoma pa anesuade hunu a wɔasɔ mu mfe aduonu nsia ni ɛno nnɛ na nam yi ahunu a yɛka ho asɛm yi a nanam bebree yɛn nso ho da yɛ da a ɛnɛ ɛda adi akyerɛ nanom efiada momfa wo mmra mekɔ airport no ba momo wo mmra na sanse menya ahohoɔ ɔhen kɛseɛ baako bɛsra me bɛsɛ mema wɔ mu yɛ design bi a mede bɛma no nti wɔ mu mmra nam ne wɔ mu sɛ nyame adom afiada bɛɛ no mmienu du baako no bɛɛ du mmienu kɔpɛ bɛɛ no mmienu no kaakyefoɔ mu hu na nansa ane fa mo mmra ɛfisɛ fiti duada ɛbrada wokuada yɛwada ɛbɛyɛ sɛ bɛnya hɔhɔ kɛseɛ paa so atini ne kɛseɛ wɔ hɔ ɔba abɛkyɛ yi abɛsa yi wura ɛwɔ sɛ ɔho santehene ahennie ɔho mfie aduonu nsia ne santehene yɛ ama santeman ɛne Ghanaman ɔba abɛsra no nti ɔbɛbɛ ma so ayɛ bibi ɔbɛkyɛ wo dɔmɛyɛ na sɛ bɛ ɔno nso ɛde ahyɛ na nomonyam so ɔdɔm ase ɔdɔm paapa sɛ wɔn bɛkyɛ ne nsɛm ade esi wɔyɛ dɛ n'asɛm ahene ɛsɛ mo bɛgye mo bɛfa bɛ ɛni ti nkyɛ na Aduman Senior High School na nabo ahye ya kwataka sɛ ready o mo anim de o mo aba